Genesis tidunum. Nsɛm yi akyi no, Awurade asɛm baa Abram nkyɛn anisuadehunu mu sɛ, Nsuro, Abram, me ne wo kyɛm, na w'akatua bɛdɔɔso pii. Na Abram se, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛ na wode bɛma me? Menni ba na menam, na deɛ ɔbɛfa me fie adie ne Damaskoni Eliezer. Na Abram se, hwɛ, me deɛ wɔama me asefoɔ, na hwɛ, me fie nipa na obedi m'adeɛ. Na hwɛ, Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, Ɛnyɛ wo yi na obedi w'adeɛ, na deɛ obɛfiri wo ara wo yam no na obedi w'adeɛ. Na ɔde no firi adi kaa sɛ, Hwɛ wɔ soro yi, na kan nsoroma so wobɛtumi akan anaa? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ w'asefoɔ bɛyɛ no no. Na ɔgye Awurade dii, na obuu yei sɛtenene maa no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Mene Awurade a ɔde wo firi Uru a ɛwɔ Kaldea no. Sɛ mede asase yi bɛma wo sɛ awunyadeɛ. Na ɔse, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛ na mede behu sɛ menya? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Fa nantwie ba a wɔde mfeɛ 3, ne abirekyi a wɔde mfeɛ 3, ne odwennini a wɔde mfeɛ 3, ne anyankuku ne aborɔ maba brɛ me. Na ɔde yɛn nyinaa brɛ no, na ɔpaapae wɔn mu mmienu. Na ɔde afaafa no kyerɛkyerɛɛ animu totoo hɔ, na nnomaa no deɛ wampaepae wɔn mu. Na nnomaa a wodi nam besisii mmoa afunu no so. Na Abram pamoo wɔn. Na owia reyɛ akɔtɔ no, Abram daa nahɔɔ, na hwɛ, ehu ne esum kabii duru no so. Na ɔka kyerɛɛ Abram sɛ, Hunu ampa ara sɛ w'asefoɔ bɛyɛ ahɔhoɔ asase a ɛnyɛ wɔn deɛ so, na wasom wɔn, na wɔbɛha wɔn mfirinhyia 400. Na wɔn a wɔbɛsom wɔn no, mebu wɔn atɛn, na akyire yi no, wɔde ahodeɛ pii bɛfiri hɔ akɔ. Na wo deɛ, wobɛkɔ w'agyanom nkyɛn asomdwoe mu, na wasie wo nkɔkorabere pa mu. Na wɔn ntoatoasoɔ 9 mu na wɔbɛsane aba ha, ɛfiri sɛ Amorifoɔ amumuyɛ nya nnuri. Na owia tɔe na esum kusuu duruiɛ no, hwɛ, fononoo a efiri wisie ne gyaframa a ɛdrɛ bɛfaa afaafa no ntam. Da no ara na Awurade ne Abram pam sɛ, W'asefoɔ nam de asase yi mama wɔn efiri Misraim asubɔnten ho de kosi asubɔnten kɛseɛ, Efrit asubɔnten no so, Kenifoɔ ne Kenisifoɔ ne Kadmonifoɔ, ne Hetifoɔ ne Perisifoɔ, ne Refemfoɔ, ne Amorifoɔ ne Kanaanfoɔ ne Gergasifoɔ ne Yebusifoɔ,